They to me be any. Sadio to me. Obi catch us some the idea we are ye. Media yet to whom by name the Asaya dia way to for that for. You benya Jimmy Fobi or Mutia Mississippi or the young one from Quasia, and young Quasas American here. The mum that you know how we made an amount. Be truthful, it has some name the Fistro Eba. They say, get to say Ghana a Christian country, and to know your comfort you move, but you won't free, I must have come by you. Because and then Abua, and Coco. A cocoa correct moves a real Bama on front, who are offering the young Coco bar. Would gain a boy would gain you, would gain man. I use what Jimmy or woman would gain to move a real Bama on front of that. Omo ya thousand go from front the yonko bema no okofro oba no okofro no na ka e ba ne say na fedie woni pa da se ne anim so ye nipa odwale esenku eya papa me hu se video nipa ne nyamje fotum sum nyame no afre se nipa ne mom ne oba na ekoda na belema tumi bi say nipa wie mu no omo ne emmoa ho apa ne so mfaso emanyame ne timi so ayema asofo fonko a but in some fees some kan say eba o mani mu je ye hu sofo kokrodufo nyansafo nim nyansa be be kasa dia we so ma we agituma e de no me wo how ebeba eno de nyansa ne bia nim nyansa je sofo baku ene me hu so mo nam TV so radio so mo timi ka ho asem but ya konfo ase nya ro mo na kom Ghana ha amalamfo eno de mo nyankopon na ye che but obi a wagidi wo kom hye de ebi de bia hu nyansa beka ena we be wu afiwe e bo se kwasiafo asofo ebimu enumi pa ba no be do bon so bi o ska pa ya de be bon ne maso obetwere ko so be batan onya hotonta e wo mai Ghana we wo paso American mummo ne date nto no e ma mo just 1 year pe na mo hwade mo beti ne mframem but yes panyin we say ya de say na to ne maso but say je card ne be bo ho e be do me so bo se o man penifo na kasa kura nam sia na si want to mo kwan ya o mo ka beti maka hia mo ahwe ka be tai ni nyina ni po mo nyina be wu mo ntia se o de konsha ma shato we mo date nto ne Ghana for way mo de hye mo ade nyina wo konfo colleague wo kukuru diodu amponsansan cha kre wure ne me kotokwa frɛ na me tenwere duan kanta egumi so asaw empanyifo so ne wa furu duapa ne pia no ne opa bibia kokotokɔ ne yenye na bro sawo pansam dem sam Paul sam atutu abasa ne abasa etre ni tire subscribe to Ghana for You TV ne kohwe de de amamu nsam de kohwe empanyifo mu wi aban sika ho na abe hu no o konfo e ho na me scan Twitter ye na me kye wo mo me hyirawo ayo kase pia awrade nyankopon hyira obi bia me did na show boy fia ha no open to me anwa adwuma ye adwuma obi ahome but watime dini show boy wonim ne pakro me ne be me ne bonyamfo mfate me ho feye pa me ho akono awrade na ehya me saa woni patibiem ne sa wosunsum tibiem na edumre bi sei ne se nyansasem pia sebsebe ka frache be nyam wo bi ni panwan bi awoma be ti achi wo ho but ye nyam nam hwehwe because me a me kasai minim dua me ti ase a me kasafa na me no ma na esom na me nhue we ya e be yire se betuma be so but se ma hwe me dia wie nti era me bomodin se me hwe wo me kasai akoma oman penifo Ghana asofo ene akonfo no bi enti na me yese video we me kasa to wo wie so wo ti ase se wo nti ase mdi na so me number 0248 875529 onti ase a freme so peso ti ase abeti ase se wo pe no akini gia nso a ubehu open challenge nso a ubehu se ye mi ya no kasa kwa ya no we no efrisro ebe ka fom ne kabuma e de asemi mframa na efrimu ba no amfa musu ama edi nhira na eba onyansafo ntieme nimdiefo ntieme o my Ghana meme beto so sana wa wo hwe no so beto so bi ene ye nyina ye be prese o man no omomdi ka chechire no mo chinye basantie be boa se o man ni nkoye but ya dumre bi a ye yesunsum djuma meme ye konfo pa me ye konfo ankasa me kom gidigidi me kuro me sa ye sofo amesa ya sole ekuta bible twesem ye ekemu nsem nyansasem wo mu no be ka bi ko ntabia me ka cho se dey to me bi anim sa dey to me nim obi ka cho se me dey wi achi baye me dey aye tutu hu bone me dey asaya dey akoye trofo dadafo
wɔyɛ torofoɔ because wei nsa yadeɛ adeɛ wei nsa yadeɛ ɛna saa adeɛ wei sɛ obi ka kyerɛ sɛ wei ebetutu bɛyɛ a wɔyɛ torofoɔ na mmom adeɛ wei nyansa ɛna wɔm adesuadeɛ kɛseɛ paa wɔm paa sɛ Bible wei adesuadeɛ kɛseɛ wɔm ɛkyerɛ kɔ abɛfa so ɔne nipa bɛtena saa na adeɛ wei kyerɛ kɔ abɛfa so a wobɛtuma bɔ wabrabɔ ɛkɔ abɛfa so wobɛtuma hu nyankopɔn Yesu Kristo n'anim onyam wobɛtuma hu ɛno ɛnkyerɛkyerɛ but spirit paa sɛ firi tumi nim because nipa no ɔyɛ sɛ ɛtwerɛ sɛ mi ankasa kora no oni ani sɛdeɛ ɛyɛ wɔ ni adi bo nipa ɔyale obi ɔwɔ problem wɔ haw yɛboa no nipa ɔyɛ saa deɛ wɔ anya bi da ani afiri no sɛ ani wɔni bi ani a no wɔwɔ no ɛyɛ nipa ani so kɛkɛ ba sunsumo ni ɛyɛ de yɛ sunsum dwuma yɛ sɔfo dwuma ɛyɛ akɔma dwuma ɛno yɛte asom kasa ɛyɛ sunsum no nipa ɔyɛ no wɔni bi enti nipa a wɔni bi no ɛkwan bɛ bɛfa so atuma nyɛ tumi ɛde ahyɛ Bible sɛ bɛsɛ yadeɛ ɛnsɛ yadeɛ but wɔkyerɛ akwankyerɛ bi asa akwankyerɛ sɛ ɔfa so a ɛbɛkyerɛ ɔkwan papa sɛ sɛ ɔfa so a wobɛhu animonyam na wobɛhu wiase asetena ɛna wobɛtuma yɛ papa ɛna kyerɛ ade wei ɛkyerɛ no na why madi yɛayɛ president Akufo-Addo madi ne ho yaw na sɛ medi Akufo-Addo ho yaw deɛ a na ɛka ne ɔne ne mpanifoɔ ɛnyɛ hwɛ me nkasɛ me wɔtumi na sɛ me kasa tia nda bi menye bi da kɔba buwe na kɔkɔsi di wagya no nani na nkwa walo asase so ɛte sɛdeɛ kora na sɛde metie me nkyere bo mewu nipa ba wiase abagyi sika bɛpɛ ne monyam na mu amepɛ nyini kyɛ sɛ sɛ nipa tie bia wo ba nipa wugye sika na wɔpɛ ne sika sa aka ɛme nipa yusu tie nya sasɛm ye na me ka wasɛm ne yekwada besole yetete nsem bi se yesige like me kan yetwi kasa se emema ne mema da ema ne ma omuda asem na bebi basa de bia man for frame na show boy na adai asem ba won kabi yesa me nkabi na me busanya nsasem afiri sunsun konkon wotumi honom ansa na obi enfo komre do mabekasa de me pesa me kan ema oman na yewom sisi yete ase no enka me pa kan sembi na sema me kan yebenya jimifo bi omutie misisia mo obewia no abetro nkwase asem na nya nkwase asema me kan ne hia ne mom da che wo yade na wo hawo bi na me dwena ma wo bitufo mi tufo ne etese minim die fisoro eba ma Yesu nsumduma ya che show boy wo sika owode nyina nya bibia wo nsumduma no ade bia be ye ne ye bia no na aso aba ama okuani de aburo hyefo mefifi ba na ko nya ne se ne ye fifi ye na no anyina aso a wo twa na ko pe but we nya ne sa ade bia kakra ene ye wie no nti manya botre kan kakra no ne ye kasa na mo antini ya ne ya nkasa de ho agimbi afa de ese yesi ekura ne ya chia ne praku ne yina to akone se de komunika akone sana brabo ne bono o man pen fo fa nhye ne tirimu se enche bia ene ya man panyini Akufo-Addo o de betu bia se obisi ese fe bi category se de ne dia solid bia nipa betuma kom akwaye empaboshia ekokosum Yesu Kristo efemo na mentino mabia se kakra esa se mekasa yi me did na show boy in fact me you been for pa it means so chira nya de bra me so de forget anu o been for na de abehia me de me pese me ma woti ase enne ne yesua de bi firim me hu de se ye behu nyame nyina gyina de we so na bi behu kwan ye firim sinyam kopon ade we ya na me hu se bonsam wo ho me hu beye me hu fekro godi obi yesi nsuo kura nyina anya papa ba kwa fa se chichiro man Ghana ende ya hwehwe akira kwan ye de yensuo ye chichiro man Ghana ba de kodu ba bi yesi ade we asi nsuo nyina anya papa asase ati sukura mponye papa batasase ye honhom asase ye honhom ade bia ewo Ghana hana ni ye gitumo ya brabom se boy ne de akwasi broni ya de be condemn akwasi broni de be condemn as ye Ghana bi mamu ya de ya bia na sombo edi no kore ema ye bia na ye senye because ye tie sisi ye mi friend so bodua sisi aka say show by bodua enye papa o ni say dua bonya papa mi me die dua boy papa mami
because adeɛ bi a emi ehu baabi a no koro obi a na ade papa Yesu Kristo pɛ no kore na chiwade yɛ bɔne kontompo entoro Bible ni ehu sɛ no na Nyankopɔn na chiwade ɔmpɛ odi no kore edi sɛ kame ma ade ayira na sɛ me frɛ antoanya ma na me frɛ show ba asuma tiamfama asuma brafo atwatwa hia bi ɛsɛ nipa koro fa ade wonya no mam na ka sunsun ni konya no mam ya ka me hu no sɛ ɔnyɛ bɔne o ka sunsun na nyɛ bɔne but na mo se yɛmfa no nyina gu nkyɛn ɛnyɛ okay fine yɛate aseɛ katigra o sɛdeɛ yɛ a aba so yɛ a yɛse yɛnkosi ma yɛnkɔhyiam yɛ nyinaa yɛnkɔbɔ mpae wɔ hɔ yi ɛyɛ onyame fie deɛ asomdwe ɔha ho tɔ hɔ obi apem so bi na madi ba kwa mbese mu hu ne sɛ turohyɛ mi yɛ ankyerɛ yɛ sɛ yɛma yɛ ho kwan ɛma belima na o wɔsɛ mo ho nnɔre sɛ empoano anwea na minim sɛ belima da ɛne mom ne maye bitima wo adɔle sɛ mpoano anwea deɛ a mentimi nkyerɛ so ɔbaa no ɔbaa kɔhyia ne mu a ɛne betima ma ya wo adɔle sɛ mpoano anwea ya mentimi nkyerɛ na mepa busa sɛ katiga sɛ deɛ na yɛsi no n'anim onyam a yɛsi ama na yɛsi ama ho amfo ɛno yɛ point abɛsɛ busa because yɛwɔ ready bo ɔne sɛ ɛstate bo ɔman nim a mmarahyɛfoɔ no ɛsɛ sɛ ɔkan straight forward mmara we mempere so because ɛsi agya tum sɛ Ghana yɛ Christian country ɛyɛ gyidifoɔ asɔlefoɔ ɔman nti no yɛ kɔnfoɔ kora yɛ mu but mo mpanifo yɛ mo sɛ twɛ homa yɛ because me show ba metie yi Ghana mpanifo bebrebe bu anamɔ so emu asɔfo ahemfo asikafoɔ ahiafoɔ bi ba mo NPMP fuoi bebrebe bu anamɔ so me show ba me na me ka o do mo to challenge na challenge be ma mebi me na me ka nye obi si enye obi si o but mo si etumu meti ase me ni problem but ade a nhye no sunie nana akufo ne panifo ya amadi mo ho no mo anya kwa da beto o man Ghana anim epege sika twitwi desi ade kosi asole dance yenkoso nyame wo na nyame som ne bi ni turumu ya mo bedidi ya na nyame som yi ni lesbian ni gay semi ya ebeba so ya na yo no mabu one basu na so nipa no so e Kristo ni but so kwadwene sa ade no ho a in fact me hu ne sa wonim de hoye na Kristo so na la so la okon wonim nimde na tresem we kura na se nipa na se hu se bi kuta wo ye tu ni twati because nimde ni nyansa na wo tresem no wo kunya nhua bi nyae yo no mabu one ma ye ntrasen ka ho asem kura wo eye once mempene ati so bi atwese ka asem ekum wo si kumi oku wo no mo na kum because say can say entrance ka was o twetwe ka manya ba say o de wo miamewu enti fa ma eno obi twituo ba wo so a straight sa na dia mo keke etie because ene aboa enkoko akoko correct mu se wie ye ba ma onforo no wo akoforo no yonko akoko ba wo dwan aboa wo dwan o wo dwan me no a ye nim so wagimi wo mu no wo dwan timi hu se wie ye ba ma onforo no da omo ye cows ne go onforo no yonko ba ma no okoforo oba no okoforo no na ka eba ne say na fedie wo nipa da se ne anim so ye nipa odwale esanku eya papa me hu se video nipa ne nyamje futumi sum nyame no afre se nipa ne mom ne oba na ekoda na belema tumi bi sa nipa wie mu no o me ne emmoa ho apa ne so mfaso emanyame ho apa ne mfaso ne nyansa ewo ne mu ena ne so fa ho die manyakopon so elisa se bi ba na wo da o te se wo hena ye de obedi ade na wo da oman no ano na oman no anya asem na asem no obi alim asem na sese ne de fa na kase mom ya nwina ho biema na mi hu wo hene no wonim de no nyansa wo de akunya because you no be go on be sese ni pa straight forward but Ghana sofo adechi de bia yenya na team so ayma asofo fo nko a but insem fi sem kankan say eba wo mani mu je ye hu sofo kokrodufo nyansafo nim nyansa be be kasa ade we so ma we agituma e de no me no how edeba eno de nyansa ni bia nim nyansa je sofo baku ene me hu so mo nam TV so radio so mo timi ka ho asem but ya konfo esi enya ro mo na ekom Ghana ha amalamfo eno de mo nyankopon na ye che but obi a wachi dini obi a wagidi wo kom hye every day bi wo nyansa beka na we bewu afiwe e bo se kwasiafo sofo ebi mu kwasiafo bi ma sofo amojimi
na nipa da ne nyan ti enyan po ene se nyan kwa nyan sache ko nipa because ene nipa mi ni mema da nipa nyan bi na se nipa mu jimfo bi enya chance nti no metete mo asole dem ene mo nya kwa na mo de nkwase asem na mo dum but numa bi a ebo manum a ebebebre ye mase e de no me bebre ye ade we say ensem fatalance ye biom kan mo asem no ene ne mo bra no eno de mo antuma ho nya sam ma radio so TV fu me kan kire se sa no ma we koso a e de wo haw ene oguo ene yade ebebro oman no eno de ma kuma no otum na mo de mo sa hye mo de me fam because de wo bedi ene hia but mo nwi ne da ache wo ene wo no wadi kan e kire bebo fom because tu na nipa mienu bi amom so mun communica kopa ezi ebe etreni mun communica pina ba ku di kan kaka wo ko park no makoma konso wodi mi gidi pa se me ka se no akwasa be san ba ko no ho okọ ba ba 40 no asam na akonya ko ba ko fi ye to so 5 1 wo hwe from pew na na mabu osole wotimi communica ni bim do number ko ne ko ya ko ni die nyina wie ebeduyi na do mu di kan obi amfo na di first no wabewe sanya ko pon na ade mu sia de yewe ade sa mu mi to ade be tompene se no ma wet mi ko so ka se enko dwene ho ni enyintu abra o man panifo emu aso fo mu kasa tia se mu nim se ba wo ne yesu and Christian country Ghana ase kwes okọ brani kroma ebi amu tutu kwan na me tu kwan pa meduma tu kwan okọ kwesi brani kroma edan kra kane no na ya so edan no maje e de mahan ene yemfa nya so de asori say na wo brani krom na how many minutes impon ya ko brani krom asori a 2 hours 1 hour 3 hours dia check plan no but if you go asori 6 to 6 ni etim ni nyina ti ben so nya nsan fra de wem then wo ma we de yere bi nyina ti ai so man wo bia to ekristo bia so onye busunsum ni mi de majitu ye busunsum ni mejitu mi ko mi ye buye nsuo no nsuo na yakobon ni tuma mebu asase ya asuma ti afuma brakune china man mu ne bi no me de mejitu mi say ye adwuma eye no papa bi ema me etumejitu mpa ba mo nyintum na mo se mo di nimdie fofraba na mo de sese mo ni ate enam ade abekire mo nyansa atem babia mo nso mfa no na mo ye ge na mo fo ge so ese be ma na mo wura fi adam ye adam ase forma wo wura fi ana if ni adam pes mo wura fi ana ya bo bele man ko awo ene ebo mo me bati du ba bi no babu me tia sese afedi o saka kire Yakobon se onfa ne dofo nka no ho okobo oba ne mo be ma no etedi ba bia te babu mo se ese se oba na eda edi sa sembo ho na se echi wade na ebo mani ma ya nyiri ho eye straight enya adwuma because you follow Bible no because kwa kwasi broni kuro mu kura na omudi se Ghana de a Christian country se nda so enne dai so edi se follow Bible we dia ene na asema every Bible ni kwasi etitu enne ma yesu atra no mam because asem no ma basa ye kuro mu na ye basa no de ehu de asire ye ba no ye ntra se nwene no ho ene ma bia ense fata no ene o ma we ye tra sa ba giro ho ya ma me ka se mi tram me tuo me pema gere be ba so de sede akwa me nya oba akiri die da me di oba akiri but no me be ba Bible say he do hu no so ni do gina opintin wo hwe ni wan hwe ase na de sunti dia ebe nam so be ba no onwie no me pa ba no me do bon so bu skapa ya de be ba no ne maso obetwe ko so be batan onya ho tonta e wo my Ghana we wo pastor american mo ne date nto no e ma mo just 1 year pe na mo hwade mo betene framam but yes panyin we say ya de say na to ne maso but say dia card ne be bo ho e be do me so bo say o man panifo na kasa kura na musia na si want to mo kwan ya o mo ka betima ka hia mo ahwe ka be tai ni nyina ni po mo nyina be wu mo ntia se o de konsha ma sha to we mo date nto ne na mo asesa mo adwene wo man nim no man na e de ahia mo se Yakobon yi mu se mehwe o man so no mo ahu kwa se mo fa so do o man ne fa so na mo ani no kura e wo twese amugitum no a mo de mudi achese mo ye Kristofo mugitum no mo ani no kura ma twese mi a to bi bia ni mo ba nyansade ne se wo nya sua wie ni wa amfa de wo mu na dare no me de ma because e se do ni mra no do ni mra mra di do ni mra no wo mfo mra ti se wo sua na wo sade wo do ti to se betuma boa wo
na sunsun wom na nya titi a wo do ka ni ko adane sumai adane bosom ato so adane bosom to so enti de wo ye bia no se wa anya ni ye na wo di sika nti na se adem wo nyina achi dem wo nyina achi mo ni sa abri sika kenkete ka ho musi enyam Ghana e mo dia mo na mo sika to ka akese ne nyina achi ye won se bi wa na pi o mani ma e wo hia se agitum sika e te se ye hia ho meeting o ana sense bi won ma esia e ho hia se esese etase yo bobo e ye straight o man we dey Christian community am person because enu ba bia but e ti ko ba se esese wonipa ewo dia no oba na oba ntimi na emobi wo ba ma na be ntimi na mo na se person dia na mi hu nyansa dia e wo mpanifo bitirim o de se mi ma no be si wa ha awurade hia enhyiraw wa wotie me say ya wo de say nyo dom din na na show maka na meka wi I don't care men check wo wo so wa bia no wa chase mi sunsun say ni so wa chase mi na wa beto be ma mi tumfo ujeje na nhwia bia no afu 20 mi no je sen sohwe na asoma maka to wo no dabi ebi mba be kina be pemi no na men tiase bi ni mekọ ko mi gusu ye badwuma ko ya ena nya media e kira nya media betima kone betima ko e kina me ko na metiase nso a wo be hu se wiase se show boy obeka no kore awurade hia wa hwe me bia God bless you aha me yesu dwuma onipa bia wo problem wo haw bibi kire wo so bi no twema nso ade no wanim se ye wo dia ye bu kwase aye agi bele ma bia jaw ya wonim so aboa no o hye wo bo be wa o jaw ya fane bra ye be sere soro ya sasa asini ya sere mframa ye nnedi ni nyonyo di ama de wo haw de wo me nim de haw but de wo fi se haw a opese ye mwa wo no bo mo de ne bra me number 0244 916021 0248 875529 ufra binya me obetuma nya me WhatsApp bo mo de ne hwehwe makira kwan ne bra na urade ye wadom so obefrem so obefia ha na betomi a obehu nuoma ekoso ewusunsumu adie bia kire so so ye bonyini untimi ngo udi untimi ngo doctor so awo adi awo untimi ngo bi onyanyame fanko oyesunsumu djuma ono oye ni so djuma bra ne yemwa so awo de na ese ye operation change the mawa ye be ye osunsumu operation adi atum ama won so awo na won so ho ato odjuma na asai wakọ adwuma bim eso adwuma ne yemfaw okọ yesi yemfaw opa adwuma no bra na fa adwuma ne din bra yenye ho ade ne sa akọ adwuma no bim na hwese be fa na se yemfaw na bonsu tumi ye adwuma wonyame kasa wo fia ha asuma ne nsuo enso ayi adwuma e wo fia ha bomode ne bra ne yemwa na menim se edu yesu se obadia sunsun be na adwuma ama senkyene nso adadi watamfo ne be gu ase awurade hira no onye okase se otiemi me did na show boy na bitu for di fulaja mu bia mejo so God bless you bye bye and I make for amount keep watching Ghana for You TV and your life will never be the same. Bye bye. Hello guys, keep on watching Ghana for You TV. Like, comment and share for more videos. That's it.